am a dear meow, I am a woman in Munko, a dear meow, some man a blabby. Ofinsu dentin aduana abusua kadwadwo amana na kwa kudua ofinsu ni fahina osaye dentin hene ato abeso no efri se entutuatu akansinsemu ama akrabo akasa aduana de hye Opanin Lawrence Kwame Ofosu adani bonkum suo John bosome ne nefu etoso aduonu enan ewo afie mu na afe no obeye adehie ama no nana no webetena ayipaso ebine nana kwa kudua ofinsu dentin hene aduana abusua panyini kwa kuyabo a ewo ofinsu dentin afei Opanyini asare ewo amori nana apreku abontin don hene ema anyirisu nana kwaku kuradu eyejase hene wodobihwe onimonyamfo Steve Wiafe Brown Canada no tie afei oba panyini afua antwiwa kane dentin ba panyini no afei ema omu abeye enwisia enedidi suei Mr. Mafo nana ya Wiafe afei Kwadwo Mensa Felicia Amankwa Fosua Apia Jacobet wonum nyina Ghana memu no tia odi wonjuma afei wonum aka hone Lydia Asantewa Finland no wo Kwame afre wono nso ewo Finland ana afei Lawrence Ofosu ginaye enso wo UK memu ene aduana abusua ewo Ofinsu dentri edisu ni areho so omanfo nyina yie se Saturday 9 August ewo mfiempimienu ene aduonum yemu anopa no nsia no odi emu no atompem ewo abusua fie wo denti ama ejamfo abehwe na niachi don du pepe memene danoa na ode ne ko dentin emusieye akopɛ ne kurabere woba no abetra se awia premtobre akopem anwumere no nsia na wanom ne sikasa ewo dentin Methodist Primary Park ewo Ofinsu afei on the 10th ye ne kwasiada no obekɔ enase asɔre anopa nonkono ewo Presbyterian Church ewo dentin Ofinsu ofri hɔ a awia premtobre kopem anwumere no nsia no abusua besa besi enkonya wo dentin Methodist Primary Park webiem na wasa anom ni sikasa busafo entokwaye o entisa wo pe aye hu nhihye bia frɛ number edidi suwe 0594394105 afei 0248247311 and afei 057130679 empanyina ka tuo sa ade to obi ani a enyo no ana eyie enti atiefo ni ajamfo e mumie nyina yemfa odomu an yenkotai na nanom aduanafo wo Ofinsu dentin achiro ni anya de hie me yakora esanse samampa ene yeto ne be o wa ya sa sa kwa ma ba be fa mo de akuro